Nana Bafo Jima Collins ya dodo na anim ni se Brekum Kennedy Japan. Ye ka NPP osonokokuru kwa manyoko na wo Brekum krodua mu a. Womo a womo di koyi mu ntintiman wowura ye ntimi enka enja no wom. Na wotwe mu wodi Noxmas be se empem ne akire. Ekocha adehia womo wo Brekum main station. Na wowura Nana Jima Bafo Collins de ne mai koche na wo kire se. We nyina ejina hwehwe ya Ghana mampan ne de abase ye mmoamfa to COVID-19 yase. Ana se be wi mpo ye ntimi emfa brase. Eno nti wono nso a wakoye panyini a wodi ekoyi mu ntintiman no wontimi hwe se na adehia nso ebetumi akọ ahoyehia mu ewo COVID-19 abremu. Na hena CV kase ene owura Nana Jima Bafo Collins etwetwe nkomo ma ne botaye nti a wode koche Noxmas wode to yanim yenyere enim yale a ekoso wo wiase efana nyina aw mangana nso so eka ho enti ende kama kuma ma me so metimi ye donation because hu se omo Nyankopon adom mo bibi kakra obia eye de obetimi aboa na COVID no atimi abafom enti me nso so de nyame de adom ye ne nso ye se ye nso yetimi bi edeboa enti ende kama kuma me koche over 1000 plus Noxmas e wo Brekum main station me de bebri akoko ba bi but the major one the medical main station because you say oko station hana ye wa kontufo nyina hana omofa etukwan e bi kosunwan doma Kumasi Accra na those areas ana ya le no so driver ba akunya bia na se car for passengers bear 20 omo nyina are affected enti we ne de me de nyina ko main station e be protect say akontufo ne drivers no ya le no bi entimi enkan bi anti we the main station na me koye fankasia na but eno achi me den kakran so acheche velos areas ba bibibre eno achi Nana Collins Bafo Jima ya dodo na anim ni se Brekum Kennedy Japan wode ne ma eche yi na wosanso de adesrede eto adehia wo nso ewo bie ewo Brekum krodua mu se yade no se tenase hwese wo bi kọ na wakwa konya bie be wi akire no na wosanso de abesane wo nso a wo mutifie enti wo ka de azisu se wo nso a wo nsam wo bie no nyame to nsam a na wabo afoforo nso a wo nso ewo ahohia mu enti de me kan se afoforo a wo nso nsam wo bi no mo ntra so betimi ache because anye yale npo ba ko na san no nti se o sika na wo betimi aboa na wa moa na yale ni bi eka obi e betimi abesa no nti my advice ne se obi a wo bi even se 10 kura na betimi ato a onso betimi ato na de aboa ama COVID no yale na timi abafom nti afutu amede mo bi aso obi amoa se na aban no eboa no because hwa aban na aboa no pa ebre aboa nti ankran so be se obi a ni nsan obi a no ntumi emoa na yale no ye mpene poma sibre wowura iwo be wie ne kasa na wosanso de adesrede to Brekum krodua mu nananom ene ne mpanfo ene assembly ni nyina anim se ye hwa Brekum krodua mu Noxmas no ne hye akoye bibie wo ho enu nti wo be sere senka be ye yi a anka ye mfa mra na afi ye ntumi enyire mu kete Ghana ha na nkasa pese no se ne ma bi wa ye mfa ne serious de ne ma di agro yetimi shi obi ade na me de ma amanfo no am say day before me ko chere me ne omo ko kasa na after me ko ye donation no 3 days time me ko ho drivers omo jibi no be ko no bi kran hye Noxmas ubi se no se hye mbotom in terms of education no go form enti ye no be break asa enti for now no am say de ye be sere ne se nka betimi educate you kakra in terms of education no go form and nipa bibiro ha omo nje yale no eni last week me ko sunyan ba me duru ho no se won hye bia sojafo no hu pe na omo de aba asiu so enti ye se nka etimi ye force bo yale no kan o se o me menhye bia de na baba yale ne kanipa na o de sen nipa nyina nti ye se nka nananom ane mpanfo mu ka bia ebam no etinje ye mra se ehia na bi nhye wa even court crazy etim de ukọ nti ende nka me nanan be ya adwen ne mpanfo no be ya adwen se eye wo hye wo a wo nhye bibia no esa at least ya chu etim do famra kwan so